Jesus. My home need you any no be ara or share on Yenshira. You made the inquiry and now mine Yenshira. We Yesu Christo Nazareth in the demo and a bompire. I did it for in Anka say Amen. Amen. Yada radia say Yada Cedar sonko Emer Radi. They okay Psalm 101 verses Psalm 111. David can say me wo trying to say Onyankopon nepa enwonom ana say Onyankopon nepa enwo ayeye ese say yede ayeye merade nepa wa ya mayen enye nipa nyina nya ne se ne yeye nti David say munyi erade aye me de makoma nyina ebe kanfo erade anwumre wo a wo hye yemfa yakoma nyina kanfo erade na yema ye kra ne yemu ade nyina nsa ne den kronkron no esan say wa maye de ye ne hu adekye te say ye hu nepa enti bie wano na fa seda emu ni hwehwe bia firi wo mu ne wo kra mu nyina say wo tie yen say wo hye yen wo TV so say wo tie yen wo wo ka mu na wo adwuma mu ene yen kamo na ye na Awurade ase yen firi mu nyina na Awurade ase wo pempen so Awurade di ya betru Awurade ayade wa mayen kwa eni awieye se tetremada ya bodwiem na emoje die mofusane na empempem titigu empempem titeto na me no mie no krada so tiase ema ye hu se ye ya ho ofe ema ye hu se ye bodwi bi ema ye hu se niema bi ne papa bi ekura ye nti ma ye hu se e ya dom ye wano na fasida merade Yada wase Jesus won kwa woni achaye biana eti yada wase ye Nyankopon yada wase oda anadri yada wase za wa ye bia ma ye nyame yada wase erade wa ye Yesu yada wase oine wadia wa Yesu yada wase eti yada wase ye Nyankopon yada wase oine yada wase fisa wa ye bia ma ye oine yada wase erade wadia Yesu yada wase Yesu wadia wa yo yada wase wama yakwani yo wadia wa Yesu yada wase Yesu wadia wa Yesu yada wase onyamie wadia anko wudi acha Awurade ye mfe yada wase wadia wa Yesu yada wase anuti moma ya fanase nasimano apara yami eti apara onyami no ye ena yimero apara iza yami onyami enuti oire moma ya fanasi mano apara onyami anuti bire moma ya di nasina mano ide apara onyami anuti anadi moma ya di nasafolo ma Yesu apara onyami enuti ofata elanadio ofata ye unim to nyum ni bisa primo yina seladia
eti nyankopon no fata ye o fata o biata wo yase be ye ewurade erode ye biama ye no o fata ye nyankopon no fata na ye wati na yinwa mu bia wa no na fase dania ye ma ye nyankopon ye kwaje bota o fata ye dumrei librando setedebe ma yenta da barabosi ha if yenta da baduka tayande. Father, we give you glory, Lord. We thank you, yes, thank you, Jesus. Yadawase yankopa yadawase Jesus Jesus mi maradusa yankopa no hu yehu erado ya kase enti oya kasi odimu si wonyina oya kasi yana odimu si wonyina yatimutu se Jesus mira me kwaja nini nabo oya kasi Anadia si wo ye kasi orudia wodimu achen wonyina nyame munyina oye kasi ize nyamina wodimu so wonyina Jesus miro me kwaja Jesus me kwajia menini nabo oya kasi odimu tiamuni yetu say Jesus me kwajia menini nabo oya kasi odimu Oye Jesus, miro, ono kwaya, mikodia, ono ne ya kwaja ya nini namo. Oye kasi, odimu, eti ya tu se Jesus, miro, siamu wafia, mikodia, adima yanda da prodoski. Oye kasi, odimu. Oye Jesus, mira, mi kwaja, omoni ya kwaja motana na nyumle. Oye kasi, badi hatayaba. Jesus mira, anadi ya kwaja, yanene na, omoni ya kwaja motano. Oye kasi, mi badi brando. Oya ya kwaje ti Jesus mira me kwaje oya kasi odimu yantimeti me ni monam yewa me ni una me ni una ma fribo kupanda ni eneo neo namo oyo no kwafo na nasam se ani ni eme una wasaya mbo ya de ani munyama oyo ya difference so ni ya fiba so ma ya ho amasa saya tacha mo na ya bodue mu na moja die mu afusania abribia ya kasa ni munyam kan wudi ya wunkuto na wosa na wofata yeda wase so ma ya sin kunimdifo yada wase so ma obotansa no weyenso animnyam ka wudi we Yesu de munti amen amen praise God yada onyankopon ase anwumre so ba bibia wutie free awurade hirawo
ebre asosa awurade nyankopon na ko a wohu ne mobɔ na wieye bre mu sɛde ye papa osibra ne ho asese awurade na hu ne mobɔ na wayi no na wode adom no nti bre mu awurade nso a ani na bro wode na asɛm ahyɛ mu de ahyɛ na no sɛ ɔmfamrɛ ye manipa nyina entie adifo ne asɔfo sei ani bishop fo sei ɔmo ho na sɛ wieye bre mu ye benya nkrɔfo a ɔmo ka onyankopɔn asɛm yɛtene ne kwan so de kyerɛ nyamema na bre ya papa wa ha sɛ ɔde awurade asɛm ɛbɛbrɛ ye ne din ni nie ɔde bishop Albert Saki Kwapon ebre ya bɛkɔ ya papa nkyɛ so panyini ya mo akwaba asɔfo meju so ebru na me hyira papa na Cedar wa tim ne nyina mo mpomo te sɛn ya nyame ya no me ho sa ayɛ pa hallelujah na wo twe nkyɛ ba anso enye ni pe nyina na to na bio se na nyankopon abo Cedar awa tim ni nyina ho ban ama na wo twe akwaporo abeto yen a na awurade ne yen so ayeden edi ne ye ma me fa sa akwanya so na menchia Sompa TV ne Sompa FM ahwefo ne tiefo nyina me mama adwo mo amo hwe yen mo tie yen e wo Facebook ne YouTube nyina nyame nhira mu pii se mebra mo se mo mbre na mo de mu TV ne mo FM eto Sompa sabre dia one yanwen efe sabre ko si se nondu ebebo na obeye nhira ya wote yanka eye Cedar awafo ni na efri dwada ko si edafiada na ede dwumadi brew na nige sem ne se ye de onyame asem brew wie na ye no bombom paya adanse eba no ebro nipa adwen ne nipa nti ase so nyame tumi edi dwumadi n'echi nyame ahoden edi eye Cedar awa dwumadi n'echi enti edu sabre pefa phone no na fra wadanfo no fra wunua no fra wadofo no kache ne se Cedar awafo no abatim ni nyina bedu Sompa TV so sofo na wo ka no ho asem no nyame somafo no one ne tim ni nyina bedu enti sabre die over the TV no to Sompa no over the radio no to ento Sompa radio na obeye nhira ba bibia o hwe ye firi bia ye basaya me maudi nsuo esi TV no so anasa TV nanim o de say o radio nanim o wo documents bia so a fagu TV nanim ni radio nanim emra nyame asem ba emra ye bompa ye no na nyame tumi ebo awuram ye wie a de opa bia me maudi ye eye nsuo no na documents no de wasan de ato ho na onyame a otene ne nsa wo ne bremu a na akode nyina brase na adanse e ba no ade bia favor bia kwa bia sese bia ma no ebebie ebi so o hwam na obonefo no pese oje oba bi firi wo nsem okru bi oyire bi obo yade owuyade oni wo nchen fa ne picture to TV nanim obo so obonefo no de adubone ne nsanom ne abrabobone epese to no so a eno so fa ne photo no to TV na mra nyame asem ba na ye no bompa ye no onyame de ne nsa ebeka no mra bi aya me ba fidie so a me ka kira wo se ye wo obi wo ha ba bi a wadru ne ba bi obonefo no die na dru no gi nyame honhom ye nyame basa na ye hwe twere sem no mu a eduru ba bi aya Saul a ene oye frɛ no Paul no osofo oye mranimfo that's right ena wakoje tumidie krata se ode ko Damascus na wakokum Yesu akidifo no na osofo bi antime nsi ne kwan aso nyame ho kronkron ena de ne nsa kan no e wo Damascus kwan so o se ayere mo bi teye enti oba no ukru no oyire no ayere mo bi ti wo no so a na ene so ba ye dan ebete no wan hallelujah no se free sa da no one honam ani moja antu agina bio sa brede yem ko Facebook no so ne YouTube no so na so aye hye se ne ese ko ba edi ehim etwa no ho sa ate no enti osofo Robert Wasabana se ye ma mo akwa ba e wo dwumadi no so na awo ba ye nhira ya me hyira pa Facebook no so aye se ne papa ka no Foko Steven wo so
Nana Jesuwa gyina so ɛna Ruth Asamoah wɔ so Grace Sam ɛwɔ so Ruth Asumani wɔ so Benis Japan wɔ so Ajiman Elvis wɔ so Enshiraba gyina so Alice Amoatin gyina so Adepa Shela gyina so Prong gyina so Vida Osesapon Lecturer Lucky enso gyina so Safu Junior ɛna Clement Ewua ni yɛwɔ Juliet Ewua baafo Dinah Asare Nana Yawaje Sofu Imanso yankwa ne chen sɛ ɔno so benya bi ama yo sanso na Prince Adabawani ejina so Patrick Osei Akoto ejina so Boaten Yaw ejina so Mame Pokua ejina so Juliet Baafo Ewua ejina so Safu Daniel enso ejina so Dinah Asare ejina so Aisha Dauda enso ejina so yebekɔ brother Tony papa Mame Pokua mu nyina ejina so Prince mu nyina ejina so Bishop YouTube no so aye hyehyehye ene de YouTube no so de pa Carol Angel ejina so Adwoa Adepa Sika na Nantachiwa ejina so Deborah Nyameche Lydia Abrafi Dorcas Forsen Adoma Linda Asante D Abigail Emmanuel Kuma Rashida Mohammed Esther Mensa Lucy Echampon Patricia Mensa ejina so Mary Ofosu ejina so Nkrumah Sewa Evelyn Vida Nyakon Patricia Jamfi Haludu Musa Vida Entry Lydia Rebecca Kwatin any Jacqueline Ampofu enso ewo YouTube no so a ene anwumre Bishop omone yesum Asante Abigail so abeka ho a omone yesum ene anwumre nyame nhyira mo pi mo like Sompa page no na mo share link no ema afoforo group bia odaso wo ofo no so fatu group no mo na fa o comments so ya dan emra na ne ebeye oja hallelujah so but some afi no kwawie yese pe na obonefo no ama wo home ne so enesisi ana ye di nkomo bi wa from ho ansa na ye sani in intina focus ne yumedia ye di intima intimi anhwa asem pani pafo no na ye pie ho reception ho na mo ka se abrantie bi o trip pragia saman abefro ne pragia wayira ewo ye friends say pragia mnu nyoma nyina na mo de aba eye studio yi ha no afi no kwawie yi a obonofo no hihye bebre aso mekacha brantie ne se nyankopon som no obebo ne ho ban a bibibia enye no enu nti ena ye ba ye yi edadwoa da si ho eye Cedar awadwomedia ye de bra hwefo nyina ne se hefa ena ye na gya no nyankopon se wakɔhye osofo ye nyankopon na ye nananom som no a odi wo na chi na oka twere sem no wo Ezadosa o se nyankopon ko yi Israel fo no free Misrim edi wo ko Canaan no o se wa ma ogya fadum no antwe no ho da ena munukun dum no so no antwe no ho for 40 years osofo dura na joa na ogya fadum no the pillar of fire no na so e wo ye gya no anim na sreso no nyina ye han edru anopa so a na onyankopon awia no bɔ no na onyankopon de munukun dom no akata wo so awia nhye for ose nyame antwe no ho kosi se omukudu bɔhya asase no so saa nyame no na menumie no som no na adenti na ne nyame twe no ho accident dɔɔso yade dɔɔso owo no dɔɔso nipa ni wɔn brɛ so aba nipa bɛ brɛ ɔsɔfo nneɛma bɛ yi ama no no ɛno bi hwɛ yɛn obi tie ɛnɛ yare aka na to dem obi ware yɛ wadi suja saa owadu wie yeso ne ne kunu ne ne yire betra sundwe mu yare aba ama sese awarefo mo ne nye nyankopon susu ahye ye bose ka yare odi gu Misrimfo so no onfa saa yade no nwu ye so na ono nyankopon no ono ne ye yare safo na no Yesu ka se ne manta piano mu e no de sa ye yare wa na ne sa Yesu manta piano no afa hefa enti ye ba ye yinsem fo baako
bosome bia ye yinsemfo baako na ye de atoto twere sem no ho na de atoto ya barabo ho se die na tetefo no yo ya onyankopon bo mo ban anyankopon hira ho osofo Bible say onyame hira Abraham onyame hira Isaac onyame hira Jacob nipa me bo mu din nyina osofo obi enu ane ba wuye Abraham ba bi ehu ko sise Abraham bo akokoro wuye Isaac ba bi aso ehu ko sise Isaac bo akokora ma ne masie no Jacob so ba bi ehu ne baba ko a mo se wewu aboabo ne kura che no o san hu na ade ne ma 12 osofo wansie ba ko ne ma no ne sie no na adan na wutimi hu obi ba wo ne ma osofo na ne ma ne nyina ewu gya no ene obi hwe obi tie ye ne sembofo bi etu owo krakra bi awura fio eno ene ye ba fidie so a ye ka kira hwefo no ene atiefo se ye mombɔden na ye mfa nyame asɛm no nya adwuma sɛne atetefo no de asɛm no ye adwuma no ma onya ahome ede ma omokra obi hwɛ sɛ ye de asɛm no ye adwuma no bi sɛ ye se ons share link no na nyame asɛm na eba no na danfo ne nua na busua bi soso atie bio anso so on share link no eno no ye disobedient because o ye Cedar hour team member we Cedar hour ahwefo bo ye ba Cedar hour yi osofo posumi nsia na ewura mu yo onne yen ene woso enti ye so on share link na ohun fa so ewo so on share link no so na okay Daniel chapter 12 na verse 3 na o se madwema no be hyen de otimidi akra ba kokosra hinyi no obe hyen so osra ahin nsroma na de otimidi ni papi kokosra hinyi no obe hyen se nsroma da pem no se se ni boyeni ba ko posacha na adwene a o se osra abofom pem energy no modie ehurusie enne de nyame asema bosome yede nsemfoforo na eba na ya hyehye dwumadie e Cedar hour no so osofo na wotwe nchebaw from Monday ekwakosi Friday no emu nsem edoso ti yede edadwada si ho se yede ye odima empire yede na wotwe ne hyewrade nsa yede yema yebusua hyewrade nsa yede sompa fidi kasie ne emu adwuma yefo hyewrade nsa osofo duru baby me kai se yabeso sompa pa mienu a enfidie ne te koe na mofo freye ye ka se ye mompa ye masompa dwumakuo na bebere nim fa so a ebe ewoso wonse oto dem o ya asore oto dem o ye worship fefefe utie nyame asem na fidie ni ni ha technology no ni ho a untimi ntie je se okọ asore dem enti ebe hia se nuama papa se no ye bo ho ban no bia meka se mpanyimfo bu bese ni papa nche we dia mesre eye kotokohene ye na no se tutu se sa be ne de me ne nananom anyintum nanana no mu no ni papa ne ye mo no ho ban osofo ni papa ni tifia oba no mu di nkom no bi boni di akwese mensa na eba no enye so betwe se kan ofia emo ni din anso ni papa na wabusua no mo owadwu abusua no ho adwen papa no omo soa no de ni si efie ho na omaye de omo si ne sentoma ma brenase ye mo ni papa ho ban na ni papa eche ni papa so cha osofo eyeye ebuo nipa hallelujah enti edadwada se ye yesi wo se ye de ye odimampaye ama hwefo ne tiefo nyina hallelujah enti enne ye yidanes wo se ye intercession prayer ye point edadwada bia enti sabre de fra wabusua no fra onua no se ebra duru na ye ntie de asomafo Paul kan ye na ye hwe nipa so osofo omo ye odimampaye ewo twerɛsɛm no enti yemie ye twerɛsɛm no 1 Timothy chapter 2 verse 1 to 2 na James 5:19 2 Corinthians chapter 1 verse 11 Colossians 4:12 enti yen kon ntenten ne mfa ennem pa bona no ba yeden ase na afei de edini nyina kan no metumofo sɛ onya nkotosrɛ empaibɔ odima ne asedama nipa nyina ema hemfo ene wona odi tumi nyina na yatena sekom
na ye ho adwo yen onyamesompa ne ablaba ɛho ye nyam nyinaa mu na ye yiye ne so ya agye nkwa Nyankopɔn a opese ogi nipa nyinaa nkwa no oba no kre ne no ani. Hallelujah. Amen. Yen to aso ne contentem James 5:16. Monkika mo mfonso nkyerɛkyerɛ mo ho. Na munyi mpa ye mema mo ho. Na wasamo yade. Onipatri ni adesra emu ye den tumi ye nioma bebre. Amen. Hallelujah. Ente Cedar awai ewo Sompa fi de kesi so ye gyina sa altar yi so a na ye bompa ya o se pesa yare fo yade na mpaebo no so ye adwuma bebre enti na wotwe bonefo na hyehye fidi boni bi mpo na wotwe ya mpaebo na wo hwe ye utie ye no ne ye bo no ebese no ye ko Corinthians na yenti o se monso mongoto nsre mayen abia aduma chede a wonam nipa pie so de ache yen no nti nipa bebre so adase amayen aso when na ka sa asem o se enti wo hwe me a wo tie yen no enti omo di dwumadie se no omo so aya 2 Corinthians chapter 1 verse 11 mo choro no enti o se omo so omo ya den monkoto twensere se Cedar awati mu yi mre bia ebenya hoode na edi nyame asem abre wo fa bia obo abusua no wadwuma wura bia wa bia adwuma na omma adubosomi a onsa kɔwa no o se serema no o maame o papa ono na obo akohoma no o tue fie no light bay ne water bay na ma wo no na brantie bi hwe ababawa wade ye friends wo esi unum no da esiswanso no enye na oye de utua o papa na etua oni ho a sabe ni nyina beba begu so wo so a owo akwantu obi man so waja oma amanipa bi wabusua awasa wo sere enti yansan ko aya Colossians chapter 4 verse 12 no o se Kristo Yesu akoa epafra ofiri mumu no chiamo da osrema mo mpaibo mu se munyira ho pepepe. That's right. Na maye ma Onyankopon apede nyinaa mu osofo ose hwan makoa epafra ofiri mumu no epafra no okosua di masafo no osofo wo hweme edesa mo hweme ebra so se ye di ma asafo no na omutimi gina ho breti si mu na obodofo no ha nyamemma yenko Philemon no na yenka verse chapter 1 verse 4 to 6 and 9 fan bible no nyina ene ye odima empire ene ye odima empire ene ye odima empire chapter 1 verse 4 to 6 medame Nyankopɔn ase da biara me kai wo me mpaibo mu se mete wo do ene wo gidi a wo no Awurade Yesu ne ahotifo nyinaa ho no na wo gidi ayonkofa mu ayeden yiye nyinaa ewo ye mu Kristo Yesu fam no ho nimdie mu. Hallelujah. Amen. Eno na mo hwe Cedar awai ye dima omo amodi omo TV omo radio omo hwe ye wo Facebook so YouTube ye nya bredi mamo enye se yaba fidikesi eso Sompa nko a ye dima mo ebra ye wo fie ye dima mo ebra anadwumu ye sore asore dem edimamo sabota enti anyame dem baati asefo asase so no Awurade ma ne mrem eno na ama adanse no ayepi mo amanya adanse na no mo se mo frɛ ya ama ni nyina mo fa adanse no enya voice note ensene emra eye Cedar hour ye numbers ne miensa nyina eye WhatsApp o sene ba ye ba okuada nyame ya doma ye bebo mo voice note adanse no so na ahye ofoforo ebe so den na onso so wanya Awurade mu ye ben gidie se Awurade a wahye nyuma papa se no o de bekọ awie papa Nyankopon hira na onye okese ewo Yesu dem amen ye ba fidie so pe enti osofo ehintasem ba ko ne se oyo gidini na onya odima mpaya ene so eye bonema enti osofo kan Isaiah chapter 58 or say ni pedi muada
nipa bɔ mpaeɛ park so mpaebɔ anadwomu mpaebɔ all like prayers and so ɔmo ka sɛ ebi kura sɛ wabɔ mpaeɛ a wabere wayɛ fast na 21 days 40 days wabere nyankopɔ de ne nyankopɔ kan next week yɛbɛkan hɔ nyame yɛ adoma ɔsɛ mumu adada no mo yɛ deɛ mo ankasa mo pɛ ɛna nyame kyerɛ mu sɛ wodi mu ada no kura no yɛ odi ma mpaeɛ ɛma nipa wɔn ɔda mpotwere mu wɔn ɔmo wɔ haw mu ɔsɛ mumu adadi mpo mo teete mu adwuma yɛfoɔ next week yesu yɛ adoma a yɛbɛba hɔ enti wo a wopɛ sɛ nyame yɛ bibi ma wo no nyankopɔn nso so hwehwɛ yesu sɛ medi ma peter enti peter wo nso gyina a wo so di ma wo nuanom nyame ba nyame afona maame ne papa a wadi awurade akyi akyɛ enti wodi ma mpaeɛ ne te sɛn asɔfo odi ma mpaeɛ ne te sɛn ɛno na yɛde ɛda dwoada na asi hɔ sɛ yɛ odi ma mpaeɛ nti woyɛ nyame ba na wontimi nyɛ odi ma mpaeɛ ɛma kura wo ti mu abusua a wowɔ mu asafo wowɔ mu a ɛne ɛma ne nuanom a ɛno so ɛyɛ bɔne nyankopɔn ɛma w'ani mmra ho so na Cedar awaso yi ɛnɛ hyɛ aseɛ na obɛyɛ nhyira yɛ bɔ mpaeɛ ada awurade ase mo a mohwɛ yɛn ɛwɔ Europe mo wɔ Asia America Australia continent bi a ɔwɔ so Africa country bi a ɔwɔ so Ghana nkuro akɛseɛ ne nkuro nketewa bi a ɔhwɛ yɛn efiri so na wɔtwe ne ɛnkyɛ ba o anso ɛnyɛ nipa nyina na ato wɔn ɛnɛ sɛ nyankopɔn abɔ ho ban abɔ ɔma ho ban ama na wɔtwe akɔ aporo abɛto yɛn na wakɔ onyuma so ɛnɛ wɔn sɛ wɔyɛ kusu wɔyɛ din ɛna ɔto ne nyina ne sɛ dwada upie yɛ no nneɛma nkɔ yi ama wo anso wɔn nkɔ na nyame de akyɛ wo no deɛ ɔnna awurade ase obi tɔn yɛn obi nya sika sei ne bag mu yɛ ma anso so ɛnɛ wɔwu agya sika no enti ka wɔkɔtɔn yɛ ɛna yɛtɔn yɛ sika bi a wɔpɛ ɛna wɔsa kan yɛ ɛna wɔba ɛna wɔbɛhyia nkwanhyia ɛwɔ kwan so nso a ka wɔbɛka sɛn asɔfo mabusuani bi ɔsɛ wokɔdwa na wo store no yɛantɔ mu ade a ɔsɛ saa da no abɛyifo nkwa ne bɛadwa mu na ɔnyame mpɛ sɛ ɔbɛde sika bɔne ɛbɛfra wo sika nom enti wokɔdwa ade kyeɛ a nipa papa bɛba na kyerɛ sɛ ɔka de akyekyɛ owire o sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔnsu ɔsɛ saa da no abɛyifo nkwa ne bɛadwa nti na nyame ama mo ama wo store no mu amɛtɔ adeɛ no deɛ mepɛ sɛ meka kyerɛ wo a wohwɛ me a wotie me nyinaa ne sɛ ɛnɛ na wokɔtɔn a yɛantɔ a na ɛno nkyerɛ sɛ ɔkyerɛ me na ade kyeɛ nso so wopie a womfa nhyira nyɛ dɛn ɛmma ɔse nyankopɔn ɔyɛ bibibia ɛwɔ ne berem ɔsɛ obi deɛ ba anɔpa obi deɛ ba dwoada na obi deɛ aba okuada na obi so aba memene da obi so deɛ bɛba brada kyena enti wo so deɛ nam kwan so ba saa bere yɛ na awurade ase ɛwɔ ne banbɔ ne ne hwɛ so pa baabi bi a wohwɛ yɛ afiri bia ɛna mepɛ sɛ heat mmra mpaebɔ no mu bie wano na da awurade ase wɔ baabi bi a ɔwɔ bia just open your mouth and thank God for your life da awurade ase ma ɔkra da awurade ase ma wabusua da awurade ase ma wo nuanom awurade na abɔ ho ban awurade na ɔhwɛ wo so awurade na ɔno wadi me yie ɛnyɛ awurade a ɛyɛ hɔ ya obi kɔda yɛ weekends yi hɔ yadeɛ eti waka dɛm wɔntene nsɔre yɛde bi akɔto hospital ɛnɛ obi da ventilator so ɛnɛ yɛde oxygen ɛsi obi so ɛnɛ yɛde obi awura theatre onye mpie yɛ ɛnso awurade abɔ ho ban katramada wɔ bɔdwem bɔdwa de tu mɔ sɛneɛ adenti na ɔne yɛ mbɔ ɛnɛ awurade ase bie wɔ ano da awurade ase thank God for your life da awurade ase bie wɔ ano wɔ dɛm hɔ bie wɔ ano wɔ dɛm hɔ da awurade ase in the name of Jesus Christ. Prayer number 1. Yabɔ mpaeɛ apagya Sompa media ne Tera 1 media.
ye peja mfidie a ɔmo de ye adwuma nyina de won kran de wo kumase regions ahodo ni nyina eba awurade anim yesra awurade se ɔma ne bambo enye kese ye peja adwuma ye fo nyina efisi yi wo eye management board no nyina eba awurade anim technicians ubehu na yaba azuka bema ne skill ne crew no na ɔmo chinchin fidie eto da dede bi ba ye ɔmo ba ye sesian ɛwɔ sɛ nyame bɔ ɔmo ho ban nyame ma ɔmo ahoɔden na mmerɛ bi ɔmo de yɛ adwuma no yɛ bɔ mpa yɛ aka kyɛ awurade sɛ ɔbɔnefoɔ no hyehyɛ yɛ bia ɛnɛ evil agenda adwumayɛfoɔ ɛfiri ahomakye wobɛhu sɛ na ɔman hene ɛyɛ your friends say watch no abetena so ofuro na sports team aba na news fo aba na TV so na radio so na ye kama ye wia no hini ni e de ayedan abetena mu ni nyina omo de gi amanfo be humpo aduru anwumere na sempa nipa fo aba na asofo girangira so ye bompa ye adwuma ye fo bia ne mu asofo eni mfidie no nyame tumi nye kese obonefo no hihye ye biara afi kwa wiye ene evil agenda you break it out well yes so dem be one na bompai FCO so ABC general manager so ejuma ye force technicians for machines ahodo e ti be so the say from be one na bompai say you those go yes mojo you the Tarawan media those go yes mojo you the Sompa media those go yes management team no board no emunepa emufidie onyame bambo enye kese erade ompekanensa na wotu yo obodo falo siseye eme evil agenda we break out in the name of Jesus be one bombai ayanda da bro rebe ọkọ fo ni sise wo yeso de de be yade de be yo ha de be ya marunya esan enfarushia wo yeso de eja to fo bi mu bi me bi asen efo me bi akọ wo to akọ pengu in the name of Jesus. We break out 3 times. We break out. Wo fie nyina bompaye eno na aboa wa yehwe dance Cedar wa kekempo e de aba ahwefo na etiefo enti kaya ma fidie so akasafo ni nyina nya sa dance no empaye to so no ye ka kewrade se on to nhire nsuo engodwumako iso ye Sompa media ne Tarawan media e fidie ne mo adwumayefo nyane asofo ahodo mo a mo ba fidie so ba ye adwuma wo yeso de bompaye ofie bompaye we want to buy nyame abasa enye kese nyame abasa enye kese yeso de nyame abasa enye kese nyame abasa enye kese nyame in the name of Jesus. Yenka amen. Erade na wotwe ye de Sompa media Tarawan media emu adwumayefo emfidie ye de ni nyina dosuko wo Yesu mojam na wotwe nye nhira na wotwe nye nkunumdie wo Yesu demo amen. Prayer number 2 mpaye toso mienu Acts chapter 12 ose sabre no eno hene helo tenensa na otenensa ode bowura asafo bi mu eye Kristo asafo mu ene obi atrenensa e de abowura abusua bi mu yade bi abowura abusua bi mu owumawo bi abowura abusua no mu eka bi awareseye sumbi ye durabusua no ene wo bompa ye de wabusua ba awurade anim
o bompaye wabusu yetu kwan obi man so obi kuro so wo so ho hwe yen e obi man so wo Europe wo Asia baby wo Africa country bia so bompaye e de wabusu omo am wo Ghana waja wo ho ba urade anim wo a wo hwe me o maame no papa onua no afi kwa wiye osofo BBC sekim mo bebre kro wa ye plan say o bako akobeko holidays kakra Cedar wa team me manya ne tie se bi pese ko holidays kakra BBC wabusu no ma just o cancel o team no o cancel o trip no ene wo a wo hwe me a wo tie me ye bompaye ye ka se urade Yesu na wo twi me pejama busua e de bowo urade anim urade wasem se openipa ba akopɛ na wafa no so na wo de age Israel ebusua kuo ni nyina ete urade fa me so fa jema busua na wo twi bosumi obone fo no hyehyeye me nyintumo me break out be one na bompaye pray for your family bompaye ma wabusia bompaye ma wabusia fa o maame no fa o papa no fa o nya no o wafa no o soa no fa o ma o e ba urade ni o wafa sofo bompaye na wo twi o na difre wona fibra ka o timo ba bi o membia na me abasa enya kati o bone fo no hyehyeye ene ivo agenda o bone fo no hyehyeye bompaye tomuja ya ya ndele kaba ya babusia o bi wa no bompaye o maame no o papa no babusia o mo ko kese ko kitwem aye fele ekurase bi wa no bompaye da bi o mo bi a o won kan ni potom na bompaye ese reje ko fo ya ko ni potom na bompaye bi wa no bompaye sawi ni potom o nyina bi wa no bompaye ta kwa bompaye bi wa no bompaye ta kwa ni potom o nyina da kwa ya no mo bompaye eye ke ko ni potom na bompaye mo a shalo commence ni potom nyina bompaye mo wa busu commence ni potom na bompaye Lord de reje the 5 Lord de reje ni nyina bompaye fasira so nyina wada na so nyina fa Yesu ko Yesu moja o shaya voter reje o shaya o reje ni potom bompaye o shaya wood ya bro ina hafu na ni potom nyina bompaye bro hafu bompaye bro west bompaye betema en France tunyane le potem nyina ya kwanta betemu na bompaye ahafu nyina koso ebro na bompaye bige na bompaye bi wa no bompaye o bone fo no hyehyeye o bone fo no pam efa wa busia o Yesu demo in the name of Jesus. We shout, we break out 3 times. We break out. Also we fear now shout to say I break out. More space in Facebook and YouTube ni type I break out. Me won say mo be more type fire be so type I break out. I shall down da mo nyina mo break out nyame nshiramo. Amen. Also from prayer eduru so ya abo. Eya amafo time mo sam prayer no. Eye China Mall Kumasi. Also for ena kwesi adai enura kwesi adai me kokoye me ko first service was fantastic ko ya sorry answer na me ba main service osofo me duru ho no kire say anoma ba mpo ni ho na ka kwasi adase obekọ no osofo anoma ba mpo no bibie ni ho adwuma ye fo hanfa ye bom paye ama adwuma wo bebe oye adwuma a wonsa kọwa no bibisi wa ye wo Kumasi na mo se blue light o se de bayo eja to osofo eja ye den ato obete yesika nation dwam obete yesi ha dwam yesi ja to babi o ye adwuma o de bekọ awrade anim o de wadwuma o wadwuma wura e bekọ awrade anim enti Sompa
Sompa dwumayefo nyina technicians nyina nempa ba ma wo se mo bo papa nyame nhira mo bom paye nyame nhira mo me nko your friends me ko sister stations bi wo ha me nko to se your friend technicians bom paye se Sompa ha oye ye bom paye obi bia de wadwuma wura obo wo ha de ohyew de nam no so a won sa ye dan ekowa no osofo bibi to na osofo nyoma break you obi wo so a wo hwem o papa okoda no wan story a obu a wo ba ena o ma won san kowa no obu a wo nua osofo obu okro onimu wadanfo onimu na wafa wo ye bom payam obi biara oma enam no soma won san kowa no eya obu afo ba bibia wo ye adwuma company a wo mo factory wo ye mo adwuma mo wo burochire mo he o supervisor bi wo ho manager bi wo bebeto na osofo nipa foforo beba na bi si wo bible mo o say he bi ba ye fellow bi ba ye no nim Joseph na tete fellow ni de no nim Joseph foforo no ba ye no o say o pamo mo o de o how na ato mo so a o de adwuma den kansa urade Yesu nipa biara urade nam no so ma me sa koma no me de ne ba urade anim me dwuma yefo me de omo ba urade anim se me dwuma yefo no efise me dwuma yefo no omo no mo ye adwuma na manya sika ne bi Atikrota 10 no atikrota 20 no atikrota 100 no sikani na enyewu na wo twidi kɔ Burkina Faso adwumayefo na twi kɔ no mode ba ode wo drummers na be kɔ Awurade anim alaji a wo hwɛ me a wo tie me alaji fa wo adwumayefo ba Awurade anim enne wo bɔ mpai de wo adwumayefo ba Awurade anim ba bibia so a wo yɛ adwuma wo de ho hwɛ Awurade nsa mo a mo yɛ adwadifo yi wo de ho hwɛ Awurade nsa se bronya yi bai Awurade bambo be ye jahyehyɛ anything concerning fire outbreak wo so breaking is say ya open your mouth and pray ye wano na bonfire ye wano bonfire obu afọ ya wukulu obu afọ ya woyere obu afọ ya woba da bibia wo ton ade no peja ba Awurade nim obone fo ne hyehyɛ na wo twi yi e wo ja ho agiso ho bi wano bonfire wo nua na obi man so no wo fa se no obi man so no oba no obi man so no ono no ye adwuma Cedar safoma ye bonfire mamo Cedar awetiefo ye bonfire mamo se ya hwefo ye bonfire mamo se da bibi amo ye adwuma da bibi amo tie Awurade mamo ho mase asafo no ye de ba Awurade nim ye busia o ye de ba Awurade nim da bibi amo busia o bia Cedar wa busia e ma me busia e papa busia e masafo me de ba Awurade nim Awurade bambo Awurade abasa enye kese bi Awurade na bambo pray Bible say yenye kotosere yenye odima mpae emeni penyina no yesu demo ye na da banta toria aranda da baba ayandori akete ye bebe no yanda da ayabada toria ye baba in the name of Jesus we shout, we break out 3 times. We break out. Also from Paya etoso miensa ye dem paibo no ba wie ye bom paye ama Cedar awa ahwefo na tiefo sofo ye ma me no mpanyimfo ni nyame nkrofo a mo tie Cedar awa no doso ye hwe ha wani pase frɛ line miensa ne timi ye obo wo se boso miensa ni wa try kra se obeba so kro from ba na chese nipa se omo ba ni omo adaje ditie osofo ya ye wo fie ha nyina ye wo Cedar wa tim ye bompa obi bi ohwe Cedar awa obi bi otie yen omo Europe Asia na omo ti Facebook so omo de bompa obi bi akoma so ade boso mini na wotwe nyame nyema no onso a wo hye no onso bompa se na wotwe wakoma so ade nyame nyema wadi
fire enye nhyira ofi ba enye nhyira wo yesu demo ye di sida awa hwefo ne etiefo ba awurade enem nyame mbo mo ba na wotwe nyame ma ma koma so ade mmerem wo yesu demo tim no ya ma pa ya ma wo pray for sida hour viewers and listeners pray for viewers and listeners ahwefo ne etiefo ba pa ya ma wo ya bomb fire every sida hour ahwefo sida hour etiefo e ba awurade enem wo a mo teye e wo radio ta wo mo share e wo TV so mo share o Facebook YouTube ya bomb fire mama sama koma so ade mmerem ba koma so ade mmerem the fragrance mama the fragrance mama the fragrance mama na what you go so me the fragrance mama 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 see that our shafo see that our tiefo the fragrance mama the fragrance mama the fragrance mama the fragrance mama wo yes to demo the fragrance mama the fragrance mama e gada wa koma so see that our shafo yo yade na me sane yade yo pe juma na me ma wa juma wo yes to demo papa awo na me fa ban chao na me fa ban no na me fa ban chao ya mane bi da so ya o ti bone mo ya bone fa o mo Ewurade nsano Ewurade yo say ya wo yes to demo oh in the name of Jesus yanka amen 3 times amen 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 mo amo Facebook no YouTube ni na mo type amen 3 times ya bomb pa 2 minutes per o de na wo hwe share Ewurade nsa say na wo hwe wadi franye nhyira ofi banye nhyira o dira Deuteronomy chapter 28 from verse 1 to 14 so the boss empire no wo do fi o share Ewurade nsa o dem o say Yesu moja o spring the blood of Jesus wo yaro say Yesu moja am flash oni peduam onya fansi obi si TV ni so afesi so radio ni mo documents enkembe boss empire bi wa na empire na wo hwe wadi franye nhyira o dem o fi o waduma mo bi wa no empire wo Yesu demo Ewurade say ya fa ya kwensha wonsa na wo beye Psalm 37 verse 5 ye de na wo hwe nyina sha wonsa omaka samubetuo your obe for flight your obe for train your obe for passenger car your obe to omaka sanika commercial car omaka sanika ye de share Ewurade nsa de onam kwan ho omaka ton ayanto ye ton so ayantua na wo twenya nhyira mamo na wo twenya furumde mamo wo yeso demo ye de mu fie ho share Ewurade nsa oh in the name of Jesus ye de mu fie ho mo adwuma mu ho mo dam ho edosu ko wo Yesu mojem na wotwe mo adifrenya nhyira mo fi banya nhyira na wotwe mo ton ayanto ye ton soso ayentua mo ko mo office soso a nioma enye yiye mamo na wotwe wa wani daso asa me bom pa se nyame ma wani daso o Yesu demo ka amen kese amen apega wonsio no documents bia me jina nyame asem so ewo Psalm 107 verse 20 Ewurade se wo soma wa asem koje wo ma me hwe nyame tumi ni nyame ahoden se mowura nsuo ya pagya yi no nsuo enane the blood of Jesus nsuo enane miracle water nsuo enane healing water the almighty nsuo beye biara adanse emra documents bia ekuta wo me bompa ye frɛ adanse se entoso me frɛ nyame favor ni nyame adanse ego documents ni nyina so wo Yesu dem jeme so say amen amen obi bia waso da ye bone bia ehunahuna no me gira nyame asem so twa da ye nim amen wo da ye mi twam amen oseye da ye mi twam wo Yesu dem afa yamra na so mo hwe TV no hwe TV nanima me personal numbers me grow numbers ne ya miensa sabre me de 1 hour AC 10 to 11 obi opese bia me no bom pai waso daye bi na wotwe pese me de bibisha Ewurade nsama o pese me no bom pai afre 10 to 11 menya daage
etie na me no wa bompae mo so amutie wo radio no numbers ni 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 967 967 number tosu mi no 0557 0557 30 30 90 90 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 number chat was 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 nyame pii sɛ wasɛ umre ɔkyerɛ nyame yɛ adoma same time yɛbɛsɛ yɛ hyia bye bye. Can you come into You are here, moving in our midst. Cedar Worship Center? Can you be a war? The Menum Bible Bro, November ya 28th November, Efiaba, and 29th November, Miminda, and Opano Kuno Ashasi, God of Possibility Prayer Festival, and a God of Possibility Prayer Festival, and Paye Bija, Assembly that's what theme, or say escape for thy life. Can you come to Krama? More bonnet from Pucha Chemo, Namu, woman, Namu Krani Nipedia Boto, Mumra, Namubenya Kwadia, Amamokra, November Paibo Kessi, a Kosu Cedar Worship Center, a Florida Kessi, Atumakophobia, a Bamon Hospital Mepe.